you know say Onyankopon soma ene ne nam na ye wo anyinam ye could do 3 days and 4 days if you want ya ba he if you answer yes akoba fufuro okay say asam no na said ye ne a obotaya enti Onyankopon kan say ye nante botaya no eso na him say ene ne kire yes ye gina kasa tu nipa fo aduru pempenso bi a omai ye ko kire adwen ewo abatuom dawuru a edina mo no na edu saya na ye nipa no ankasa ma ye ho ayehu ya ma omai ni mu eya yehu ade ne se ko kire wadwen adwen kire no se won fa Nyankopon nyansa anto ho a wangaza wadwen cho se ye beko ampa wa so beko na so obi so te won mo afa nyame nyansa no na entokwa de na ni nye ho eti se ye hwe outside countries no a ye sua wo no a yente se obi akwa abato so woko adani ya ne ni abrese ye ko eti ne aso mbegina so akasa ye osuru nyansa okay osuru nyansa okay ya osuru nyansa ne wasa asiso de na ya nkyekire mu nipa nte ase okay se nyansa no a mbeka ho asem no se wa nya osuru nyansa na wo ya branch e da wutie mi wo ma tramo no ma cocaine na wa ma wi no wa sama 1 million se ko na mabo pa so masi we kokko hwehwe no ba bi onam bia nti wo kwa na che se nyame nyansa na firi oni paduam nti wo fa asase so de okay wo bekum dipa obedi ewu enso nipa no sabio ne ma enti wo man mu omoto wo man mu kura omo da adwuma kasia no ete yamfo osu nyansa na nkyere adasama e wo wiase mu ana Ghana ha nipa be di atiritu asem saa na ya na obi se abato ye to a ese nipa wo how ete ma sem behu ebe mu hu se emmoa bewu emmoa mom ebewu na nipa trans na nipa te ho wow yeah wow emmoa bewu ene bewu abato yes na nipa de se nipa kan ya wo nyame nyansa no nguda amen ene ko James 1:5 ye hwase bi o okay ebehwa asem na firi Yakubu ngoma no eti baako enchichemu oyenum o se nyansa efiri Onyankopon nyansa efiri eja Onyankopon o se Onyankopon bo ade no obo niema nyina na obo nipa na onipa no ma ni nyansa ekore isabo ne abo ehia bonte a edam se nyame amma won osuru nyansa nti no odi odi ma no anso onyaduane ya woni etu era bonte na emmoa e foro wo mo onyame amma ya osuru nyansa nti no nipa ntimi mfa nipa bonte eso okona se obi gina bonte ne se be man ne wo ba bi ye niema nsem fata wo bonte se de aponche ene ne yire ya na onni osuru nyansa okay amen it was so nyansa ene ne beka ho asem ko na se eka mumu bi ani nyansa abraba ya boy ni de ye nyina o se eka mumu bi ni nyansa mani musa Onyankopon a oma nipa nyina de kwa mani musa Onyankopon a oma de nyina kwa ahohore ni ho enguase mata ho okay se me ba ma so share ring se on ware ya kametu fu se eduru bra wutu ana mo ware mu a bisa osuru nyansa okay se ya nsha sa ne mo na se amfa mfiri ye mofra se nti ene mo bebre edi anim kan am ya po osuru nyansa no ma ne wiase yekuta wiase nyansa connection we dia ye wanti esi amusa osuru nyansa ye dwuma ye biribia se wanya osuru nyansa yes ahwe abakofo obi aka wo yere no ho so ti ase na akofa no a moto ayeto no store yimu yi container yimu yi 35 series 350 pesos na mom osuru nyansa no mata ho a we pagya na ko ba bi high place okay no akoto moto baako 25 series na dia mana nom na tesa aka bibi
uhira o yire tifi uhina bibi uhia osoro de no osoro nyansa unya nwie pepe yo David okay oba ne de ono nam saa no che se on de asase so de ai be ma no otue o ai ne kodwante a anya easy enne osoro nyansa ho asabra America yes Bible so de o se kam mu bi nyansa e kam mu bi nyansa ani mu so nyankopon a mba ni misa wo nyankopon a o mani pa nyina de akwa ho o mani pa nyina de akwa anim guase mata ho na wode be ma no free de hia say uri padua na gina yie no akonya me anim awurade abrabo yi ni sɛ de yakoya me hunu me ho anin mame osuru nyansa ane ka babro no ba bi mame emi busem 120 ni aka se mi ho asam no me bona paapo no makambo no hu de mpesa me kyerɛ wo kɔ eti baako enchemo ya duonu no o se nyansa tiemro no so o se nyansa atiem ɛwɔ mro no so oma wote ne ne ɛwɔ montere so kɔ otiem dwabere etirem dwabrem se ha etie yi on se me se me ka nyansa ho asɛm so obi wadaagye na wo tie mi a ɔde bɛto na braba a wɔbɔ ho ɔde bɛto na sɔfodie ho ɔde bɛto na manyɔsɛm ho ɔde bɛto aba a wɔkɔto ho ɔde bɛto adeɛ bia wɔyɛ bia ho enti atiem obi ate kɔ kuro no ona ɔka ne nsɛm sɛ dabenya na montete kwa bepentete kwa awu se nyansa no waka na asɛm no se wa hunu nyame nyansa no a ye frɛ bibi se atete kwa okay niema wo ye bia ye niema a ɛni nyansa no nkɔ nti dabenya na montete kwa bepentete ɛna obisa se dabenya pa na nipa bepɛ sa antete kwa asɛm na koduru na afedifo nso ɛbɛpɛ wɔn fedie dabenya ebetumi atena se ama aduru bra ye se fa akokromoti kɔto aba fa wo nyansa a wa wo mu hwa abraba a wo mu kɔto aba na wo se me de obi abompa se me nkokum obi tse kwa asem eni nyame asem nkɔ pa na emfa nyame asem ho de obo pa no etinam di ka kan se wanu nyina wa ehuru abedi tse kwa asem achi na wakowu na mo nipa mo na bewu obi afa nyame nyansa bia na mo we na metia yi makoto mabakotena me fie abana kwa ye bona hyase ha na nye desa o David eko 2 days no afi no se wo aba akoto ye no e fa so oba so o se me de obi abompa se me nkora me nkokum obi ye nkuro obi wa kwa na so ba ko wonfa mafi sa ayasemo o nyame nyansa ro no David obi wa kwa ne na ba ko ye mfa mafi afo be hane be gina se ye pe justice afridi owu ye no o ko pa firi ho yes wo de bibi ko ayase a ye de sotoro gya akwan ana meboa kokromoti akwa yi a ye de sotoro eni gya akwan that's right eto mi emfa osuru nyansa ko oseda ben na nkwasiafo ebekiri nim dia kosie on se wa hunu nyansa kasa o kan nya na me kan o e baburo ne kan twere mu asem se wa hunu nyansa wa ba ye bakwasia ani wo bi se da ben enkosi da ben no men ye be hu ade ye papa enkosi da ben na Kristo fo be hu de ye enkosi da ben ye be hu se Kristo no ani wiase age nkwa wo hu nyame mu nyansa te o se ka obi mi nyansa o mu se nyame ko o se mo na ne mo homa me kasa kire o se ye nan ne homa onu Yakobɔ kasa kire hwe me woro me homa ma no wa woro me homa ma ye freedom na me mu hunu me nsem ye de ya nyam so ma ye din o se wa hunu nyame nyansa ena osofo bi ta ha ena o se fa abro no mabra ena o se koye wei na ampa wa kyekye abro no ma na wo de ye nye nda kura nyame adoma ye ko school ye ntua school fees ya na nka de abro no ma ye ko no sika e ka ho no nyasem ketwa na ba nka ja ne ntua school fees abra den kai amen bible se de o se sem afre o so afre na mo kame ye kan obi mfa o oba kame nsem a ye ka no o mfa nya adwuma o kira yeso wakɔ ne yetu ni baako no baka sesa nkrofo be kai mo mo yemfa nyame nyansa mami mo na papo se mo na papo ahene ngoma edi kai okay 3 verse 5 ahene ngoma edi kan eti ayam yensa osede yi enchichemu a eye num no kosoi ose na awurade yi ne ho adi e kire sanomo anadwodaye eka obi nyansa o mu se nyame nokore na owura ya yeboni die friend Solomon da ko da hono mo a na yi ne ho adi kire e woda yesun Gibeon na onyankopon ka se ana onyankopon ebisa Solomon se
srede mema wo Solomon sre ade bi a wo pe ana Solomon say wona wo ye wakoa Major David adoye kese ese yi how say David the body Solomon no betia ne papa hwe nam na mo wutu ye no say Jakopon di ne papa echi ana wo refer say o Jakopon wona wudi mi papa echi baby okoye bia ezo be di echi dia ana say me so so busa ma sa asem we dia e dey na sede onante wanim no kurem sede onante ma obanhua sede obutimi de nokore atete no okay envan kontombo tete obada ye tin kurase ensa na ne mam no ye ni o omu kwafo mo se ye di omu achi a kwajo sai na meto dupre abraw afom ho dupre ho David omu de sa ne man tete ye ma ye nyini ni nya ne ye da ne atorofo kwajo ko na mechi sai mechi anoma abraw anoma ma me obutimi achi anoma ye chi anoma kwa David si amfa se nyansa wo atete wo ba me ba ankora ni nyini no o se Solomon David titi ni yie ni nti or kai ni papa say papa fa nyame asem okore ni papa nyansa no e wo se onya bidibu o man ko o se na tinini mu ani akoma tinini mu na o de somwo ana o de somwo ko na wo de adoye kese sei asia ma no wo de adoye kese bi asia ma papa na wo ma no oba o tene dwa so wo ma no oba o betene na dwa so se de tie nei wo hunu nyame nyansa o papa wu no de ade agyawo a wo beton wo da ne ko hwini afi be hu eja bokman ne bani o eja ne bani o ena afi na da no nsa no wa fa nyame nyansa Bible so de o se na afi Awurade minyankopon wona wasi wakoa ohene esi Major David anem yanem na me de me ya abofra ketewa me ya abofra minim adifre ani emuba me ko na me ba mu no minim na wakoa o ye de ni obebusa asem o obusa asem bu du o musa honam de teje o ti obi about 10 billion ade na de be nyame nyansa mata wo ho a ebe se afena da no ensanom na wotewa na wo kakai aska ba me nsem wo na ka mario ano a ono mu edi akapuma gro no na o kawe na kawe e basa obi afro kra switch off wotewa na obisa ho ntimi pa mi se ye hu osuru nyansa owura onyame oso bo onipa wori suban so se ne nseso wama aponche wama nipa se de aponche subate David etu yeti we yese nyame etu obi ye wade na ati ade a oye wo no a ko wankansa nipa nu yemo nte ade oye me no etene na boa me kwadwo menyame no etene so no masore onyame aye nyame kakra na nipa nhuni na tritira asem ni nsi hu ni nkwase asem ko na sase se Ghana ha ye practice aba ye betwe asofo no mfa nyame honhom ene osuru nyansa ozo mpeso becha o manum wa hwe enkom sha esitirase ne niema wo hwa nya wo de to baabro ho ba bi enko emfa atora komhye na me de makana se obi ye asore ba na eda abatuwe bekwa wieye na se wamfa nyame nyansa ene osuru de ne kasa aye na se epa hyehye no a wo ya asore ba na to hu se woni nkwaje Johnny Jano sir ene o se boat kura no masa onim de katu Johnny Jano America fa Jano no o dada che o se boat de amen e kamu bi nyansa musa nyame ko wose na wakọ oban a wayi won yi mu wakọ me o man ya wayi mi mu oman kese a wondudu onti ontumi nkai won mu onyankopɔ ka kyerɛ Abraham sɛ ana Jacob Abraham hwɛ soro ensoro betimi aka o se wintimi nkai o so asefo sa na bɛyɛ enti bra Solomon kɔ o man mu no na ɔman no ɔmodɔso na fi aka nyansa obebu ɔman yes aka nyame nsam tumi obenya nokore kai ahemfo edi kan timi ensanchemu nkono o se enti ma wako antiase akoma na memfa mi mu man yaten na menhunu papa ne boni mu na hwan na obe ensonsore okay on the obisa no papa ne boni nyansa o mani nyansa koma yes ohini bi e bedi ohini president bi e ba kasa
nese wa mbusa nyame nyansa Ghana habetoto apapa so obetoto apapa so obetoto apapa so obetoto apapa so twikasa no otimi meye bibia betumi aboa wo man no na gese oni Ɔsoro nyansa asase su wonwene wo man bonim na me huru papa ne bonim na hwan no betimi abu o mankese o mankese wei hwan no betimi abu sa o ma ya ten eje Ɔsoro Nyankopɔn wo nyansa amen hallelujah amen kwai na ensam no so awurade ani ate eya wo anka bo sade yin wo hutie mi nka wo anka de na bo sa $80 billion unu bia wo Canada no be bisa what try be mi ensa eje yie tie nyame so busa eni o Canada yi awurade me sraw wo se nyame yansa me se nyame akwantu nyina ho na nipa tu kwan wo me se nyame Ɔsoro nyansa na wo de sade wo pa benanti abrabo mu a oboa obeberem na yasa ko bia wo tu kwan na wo Ɔsene maame e baifo won kra no ana wonya paper kama ya man visa e won kra ma mu tu kwan okay wo ti plane ma wo si wo American migration embassy hono o si form no na shoe ba ko nche no ya masa won hu nyame nyansa wiase hono eniema nyame ni ho abonsam na ho ne mpaboa ba ko nche ense no na ka ne white shorts o hye no ada to ni mana okọ owura ekọ ba bia obroni ne tie o se abrofo no de enana me nua mu kasa da be sankofo da be di clip ha ne bo wom so for ade ne ya before da be futuru anwea adwen bone yen sanka wo tie ya wo ya de ya yenkoso no obi pese wo kura wo kum firi ha hwe wasensa wachi beti esi wo no no asa ba wa yi ase ya before san isu ba tie ya so mesi wo ha tie mi broni hwe no an wo se my friend what is one shoe yes on pabo ba ko we actually akwejene na niso kokra ka je my friend you go back to your country asagro man so Ghana Kotoka International Airport yes watermelon sisi for mo asota na nje se empabo na enhye no kwasi broni ne dwen se ebia samre na adwen no wadwen say ana wo ye criminal bi yes e bi kura plane kura wo koso han bi so ti ase ana dakro oso onzo bi ye bonus a on time down konkuru mu na dakro no ye na so okosra ne maame okay okona maame ti patom e no tuo bro na ni bona ni was kwadwo utu kwa ya akra ushu ba ko hempa se hye ho owura mo me hu nyame nyansa ya hu Ɔsoro nyansa ni mo bebe batia en ushu ba ko ne hempa na se okofo aye mfuturo na abɔ ho ni suo akamu bi nyansa o mi se urade okay ana mo bi apese otu obi a bi se urade de wontimi ho no hwe nyame asofo a onkonkon ti omumu na kɔ ne nkyɛn na ɔmoa wo na do Ɔsoro nyansa be kyerɛw sɛ de nne ye ba ye a ye kyerɛ ba no so de wɔsena asɛm no so awurade ani asɛm so awurade ani ɛna Solomon ebisa awurade asɛm sɛ na Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ na Onyankopɔn ka kyerɛ Solomon sɛ esan sɛ ubisa asɛm yi wobisa asɛ nyansa we na wa misa na dodo wa musa na dodo wa misa ahunyade wa misa sɛ owura memfa ya pri Ghana happy pri hwan asomasi ya mpio asambere man ne ade ahunyade then so musa nyame okay osome na dwetɛ wo me sika wo me ati ase musa awurade to mbu fa so ala so we team no ko we team mo me musa Ɔsoro nyansa ko nso wa misa watamfo kra wate enne de yebusi atamfo kra
kunuma me yiri free ho opeso osibi kwai wa nyina free ho me nya appointment no ene kra ebi de bobo atamfo ebi de mfia na me se kotokro nyina mfa nkwa so odem de ode ko de obi akonyina seka so sorry fi no gya seka so na ho abosom fi umusia nyame umusia nyame ade akwa nkyele no sese ya beto abay the same thing and be koso kunuma me na kinka babro no ose nso wa misa watamfo kra na wo bisa nhunumu nyansa ani se enimdie enimdie no ani nhunumu ene nenam okoya exams na wonnim nyansa obe feli podo no kore ti asofo bibiri a feli organa okay on say nyansa ye nim ti sa politics ebi de say ene ye kristofo ene weru na nkramofo wan ye ka kire wo sa wonnim osuru nyansa ye nyina e ba ko abraham hu ye no ismailia one isaac le ko fa abraham no mkosie no o ka bom nya ne ma ne wom na sa me no sembia ni o na ko ma ye kristo so ni kramofo ka bom a guess what man gana ye ti ye nkan ka say o ma ye yetimi atena emfi bibire on say nkramofo na kristofo okonda dabi ombe kwa na obi na kubu asi bibi kwasea na je se ebi abro no ba ko pe bi so ana wo pese obu ba wa kwasea o ante wasea wo se woni nyansa enso o kan ya na bawa no abre ne ho ase ye no omo na tete enso kristofo pese ye chichim on pese ye chichim ye mu iso osuru nyansa na ye nyina ye ni pa ba ko baro se de o se se wo bisa nhunumu se wo di betie atemu mu no hwe meye said ye wasam ne se hallelujah amen afa Solomon nyansa nyame de ma no ne sika ka ho wow ni pefere chichiri ne be wo ka babru no a o se oba no oba ne nche be ba bia ne nkrofo ne nko akorate ye no na ahini na efe enti se na hini aka ne ntomago ne fira nkoa na o hene ba shepe na himfo no mani ate to siesie ni nipa no oba o tun say yesi o hene ho akoni na efe o mfra kesi kukura bi na simple awurade nkae amen ayemia Solomon nyansa no say ye meka amanfo tie o mutie hu say atemu odi kai pa ba ye no na nipa mienu na akọwo nipa mienu ko yere ba ko eda ne ba so ne ba ko so de wa o hwe ne ba no ma eyi esa o da ye no na akofa no ade ye chi no ba hwe na o se da bi mbani o se da bi e de ko Solomon enim o hwa ne nyame me ne nyansa osuru nyansa o ne nyame ma ne nyansa se on fa sekai on chen kwara no mu mienu no fa fa de owu fa de o ti ase fa o ba na nya ne ba no se an chen mu mienu o nyansa chen mu mienu osuru nyansa no ana de ne ba no se na me srewo ma ne ntra won jena de akora no wo hwe wo Solomon se wo na ye oba ne nsuru mu ye ne ya o kai se ne papa no nyansa osuru nyansa okay na chese osuru nyansa atemu a edikan no ba Solomon nche no okay awurade nkai amen come movie nyansa musa awurade okay yen come ebusam ha 2 verse 10 okay ma honya ha osuru nyansa okay me be di sofo ma busa osuru nyansa so me sofo ufiri na be di sofo e di sofo na wudi no wa musa nyankopon yes ki sokra was okay o si bisa me na mo de be ma hwehwe na be huru bom na mebio e ki so pese busa de bia bisa no o ko nyame anim ade bisa bia mu it means say o ko hwehwe nyansa firi nyame nsa okay de ya ware de ya dwuma de ya kwantuo de ya amamuom de ya fa ba bia no o ko nyame anim dia na che hwehwe nyame nyansa okay Bible say Solomon megusem no etimienu enchemu yedu ne se nyansa ba wakoma mu a na nimde so kra ni a adwempa na be hwe wo so adwempa pa na wo okay obi mo pa ma nkoje etuo enkogina kwa so kokum MPB ana kokum minister bi na ofiri ho no mu a foforo bi ayedan aba na ono de na wote air condition na wote onwere na awurade nkae amen Yabisa osuru nyansa galamse ya ye kenki ejai ada ye ken ho ye nti omonte ensuo bia ensuo da bia wo hene te ho nokore ba bia ensuo da bia wo hene te ho na wo obi afa excavator be si ofichiri na ahwe no se eti wo hene uni ho nko bisa no
asem sebe si abai infilin kram be ko galamsey ma wo do nso ase hu ni awurade nkai amen ko wasi adwempa na behwe wo so adwempa na behwe wo so ntiase nso abo ho ban na benya ntiase na bo ho ban ko na ayiwa firi bone ekwam na be nyansa be yiwa firi bone ekwam onipa oka nsem nkontonchi onipa oka nsem a ensisi so kontomponsem atrosem konkonsa sali pani nyina no ebe yiwa firi omo eno na wo se ebasa na kese wonni osoro nyansa kese won nsem nsisi so wasem bia ye kontompo oka entasumu asama woka edimumu yeba asam asene no korese kontonchisem ene no korese enso anya ne kore o for so fra ne ntoma emre bi pa beti ebra ne yeto aba beti se omampani oti akonwa so ye akodwo nso ye friends eh enkreboda ho nam se edi e pa semini ti wo kan san semo ya na nyansa bata we mi kura mi gina he wura mi ba ye nya mi pe bi na mi ka se ma me wash you no obi a no problem pani say o kodwin so enkremo down chese no ba enkremo fu ahi kontonchisem awurade nkae amen baba se dey o se na ebe hwe so afri wona wo akwan entene ho na ebe hwe so afri wo mu a wo akwan entene ho wona wo ani gye bone ye ho obi o ha na ni gye bone ho obi o ha na ni gye bone ho ya oni osuru nyansa what you say okay me mo akọ mebusem 30 verse 24 okay nyansa no ye nipa na nyame nyansa nanso eduru ba bi yakopon hwe mmoa bi no de tu nipa ho a ne nipa awere ho nokore na ye hwe mmoa bi obeka mo asem se nyansa a waka fa mmoa no nipa kan ho Proverbs 30 verse number 24 also dey ose nioma nan na esusa wa ose sa ensem o asem o kan eniema nan bi ho omo susa e wa asase we say so nanso wo ye nyansafo omo ye nyansafo eniema nan ne hweze nipa kan ho a omo na susa asase we so enso omo ye nyansafo hwe ade sano san ye nyansafo onim nyansa rough yenkoti baba se dey o se wa kire wo nyansa na de manyagopo kasa se wa kire wo nyansa ko de dikan entetia okay o ka se sinu ko so kwadefo ko tatia jai hwe na kwan ne hunu nyansa ono no ni wotitire omo ye emo bi a se ka economy omo bo mo ho moden asitran se about 30 years se wiase owo no o ncheri wiase ensuo to a ensuo kura betimi ya fada ko nipa kura timi tia no etu onya lesser time bi wona abrabo mu a no to nkosua a o twe aduane twe aduane mo ko na o mutimi passa aduane etu ho na o ka bom se aduane ya di koi ye nkosua ya to yi ye hwa mo no hwa na mo nya aduane edi etu on fa aduane no etwe o mo ano a omo de kotu buom obi ani osiesie na aduane ahuhu berem osiesie na aduane opebre na oboabo na dididi na no twa berem hallelujah amen and Proverbs 6:8 Ghana is it saying it is saying ye di anu beka ye di sie I don't know because studio we no make kan kase bi say say ko prison yard ya and can we see the prison for ye duma okay yes sentence with hard labor now we know what you got them yen top strategies e ma won na hwe o man say 16 regions ya yenyimu 8 pe 8 na kumasi on wata so yen kosi prison you know heavy yen top strategies na yen to kia say kintampo na kaishu ye masase no a ye mo nkodo obia dane dem oba o feel comfortable onipa mienu dada baakum ana baako kora ye sida no anu ko betimi ama odafo no kora adoso ya fa nipa bebere okay eti moment ya wo mu doburo we do yuo na we do nkatie na ye di fidi won osoro nyan free s HS no abey yakofa kama na di fidi ye nkwada osoro nyansa okay ya short we bi ane da David David when you dey ba
we no de ba afei na ye ono kra no prisoner no on free fo mu homra no na wahunu machine ko de bi atwa wo mo masa me won sa no na me ta ka se se o ha no bi fira bochira ba be pe MP se wo ba no amfa mfidi a obetimi de aye biribi se watermelon ya ehwie gu kwai mango ba na ehwie gu kwai we ba na ato atwene kwai ya betimi ya gu mfidi mu a ya nto aba ma ho gidi oye kuyani ya sisa sa ni mo e wo mfuo nu eto ono kro mfuo ba no oni mo preti omokro no biem okay onya ne nsa no adwuma okay banchi ende banchi ne bo be ya days akopro se wias be kwawe so for day because they say omo ya misgary bibia wom do mu chi no mo apɛ nti afie mi ko pet fu kesi bi ado okay banchi omo edi wo fufuo choba ansa no omo ebe di ko fidiem starch no ade owura mo mi hia Ɔsoro Nyansa okay emo no tatia emo nine wenu nyina wotimi ya no aboaboa no etu owura emo no pa ya mo nya duane edi okay enti no so mo ya Nyansa fo okay you say they kind no okay nipa be bra wonti be obey investment bia wonti mfa kapre kranto Baba say the first say entatia o mai a woni ahoden bia nanso siesie won aduane ahuhubrem ko de to so mienu enkukuban woni kukuban opuro bro ai wote abuom ai okay obedi aba okoda buom babro beka o se ne honye den o se nkukuban o mai a won honye den nanso wo ye won adan abotam okobotam won ko wura nu osini da ho okay wa won ba no de na hye ho nipa de sani ekosi da no de ekosi nzuom wo Ɔsoro Nyansa epia be sie na be boga bia ba no obi ana asase no kofe ne to no gyina baabi o he onyina no ehusi ase ho a o musa o no sini dai nsuo to a nsuo kwan umusa Ɔsoro Nyansa aboa wei ono nim se ne ho nya den no enka ohia ni kura de wonya osika odi kosi da no opasa ase a enka ni monyam wo ho nokore asomdwie da ho we die yesi eja kosi manu asase no so ese tie bia kwa na ope na de man so beto okay Nyansa da bia wo Ɔsoro Nyansa baba so de to so miensa ntutume okay omunni hene owa ntutume emo na wo sen ba bia kwa mbobo no oso omunni hene nanso won nyina afiri nam akuakuo wo nyina se ye kotamale a owura obi ama na wote he no mo se ha na ye bebo kwa no nyina bodoncho no mo ye dai no mbo ho omunni hene ya wa hene ana no wa ya wa hene as your problem kuro mo hene ha hene man hene o man hene NDC wo leader MPP wo leader that's what the NDC ne MPP no ya na mo ankansa akora mo achichim omu no mu ya to aba mama makonya 8 years and 12 years ya to aba manwini nti me ko independent how eti obi anko bi wa munye musa Ɔsoro Nyansa e ba sa na do how abre eti no so omu do mu tu a omu ne here nanso omu na makuo moto omu ho ase asafo no asore no mutimi chiche abusua no mutimi chiche nokore asu nipa o eti no so omu Nyansa no e che ye de tina me ka so omu Nyansa a che ye de okay o se wo betimi de won sa akire hwina manhwan wo betimi de won sa akire abo be ne hwina manhwan babo na kan sa abosoma kotre ya no tata mu mi ka se efiewura aboye friend efiewura oni ahoden wo do sa bo na wo se ne dua na tede da ho na yesi na so mo tete ahemfo abam ukotumfo etwene ho awota ho na ho brase enti wo ya ko wura otumfo da mo ka bo hu di abrafo be yo bo ko godu ba bi e ho no asika adwa kra ko no ta ho otumfo hu no se na ho brase enti nipa mo bo wasi ufie papa bi wani be ba ho so be ko so ko da no na wo tare ho ohu na wo mfi no eno na asofo na omu nim nyame Nyansa no no mu hu Ɔsoro Nyansa no mu ni honhom no no mu ahye nkom ato aboa no so
abo woni we so so obetieti nsem na okoka or information service sa na mo boka asofo na kekasa what's wrong with brase what you say na ntentan okola ntentan fo ani mu ani asofo de ade nkomhye okay adaya ntentan anopam sorry unma ananse ne mra ne fa no anoma tachi akotantabo tanoa o say hey we dey me yine hwe anoma tachi akotantabo tanoa on the onintakran so otu onintakran so otu ententan na wonu mu no ana mani timi tuo na mo say wo ha say no o ma ha o wo firi ha pe afi na opia bedidi etu ofiri ase ya no atu sin no aba so ja say ade eso chi ya be yokodi ye no na o sa to sin o ko ni nyina ntentan na nwene edinachi ezi o chena wo ababa ha say first pe no o ko duru na ntentan from anim enipa mobo umi Bisa Ɔsoro Nyansa na urade ahuye mobo amen ebida ni musa ekọ na sema wiye masem no a mama nko wiye no wo James 3:13 okay ya kai edwom 2:10 to me 101.3 Nyansa wo ebi ana obi nso wo Nyansa odo ka me ho okay me hu de be James Yakubu etimi Nyansa enchemudu Nyansa no o se de nokure Nyansa Bible wo kan nokure Nyansa ko mumu hwan na oye nyansafo Bible busai ni wo se mumu hwan na ye nyansafo eni nimdifo manemfa obrapa enkyere abrapa na be kyere Nyansa awo yes okay ko eni odwo obi onu Nyansa bia wo Ɔsoro nyame wo nyame suo mu bia wo Nyansa bia o ahobrase na kofi aka no hui bro no ya daje ni wo masa ba jo ko hwe nyame Nyansa okay patapa bia no ko Nade no waye tawe ba no ba yesi ye twa na se ka ye ntwa unnim nyame Nyansa wo ye macho we abatu sa se hunu sa na beberebe di o mun sham fisa mejo me bre me wase akoma nyina mu akọ boda de na we twa ye macho na ye twa na se ka ye ntwa wo ye be ma ba mani o ye be ma bra mani obi a be ma che wo be shia do betime twa mo ba bia wusi wo da ya wo se ehokọ awa no obi de to awo de ne so wona ase ahia wo obi ahia obi che wo sika obi de so che wo de ejo ya metwa obi so o ye slim okay na who is slim or scarf yes ona be wo sada de empro sanity awurade kai baba so de o se ye ne yesa wo nipa no manemfa wo barapa enkyere ne nyuma nomfa wo barapa enkyere ne nyuma se ko ene odwo a owo ko Nyansa ko verse 14 na se mo nitamone wati ense bi obekekan se sade we obi mu a na unnim nyam Ɔsoro Nyansa no baba si emusa no ko ene manso twen mo akọ mu nitamone se ka akra bi na ka MPP fo nyina wu ele ka obi so na ka NDC fo nyina wu na ka kwa mu ada ho ana me boa ye beto abayi o nti na potwa ye be ko ene ye be ye se ko ye be ma mfiamfia bia etiti wa mo ye mpanifo ase ye be ko ya na me hwe mo a mi am se mi chia metimi abo ama me kora nka me ho atomye na so Ɔsoro Nyansa nti ese mtuofo okay na uja unse hu no se meko woni ho na ekoko milika ba beko obi akofa uchede obi akọ duro bi so am ya ma no motobi odeni atu motor so ene ban se motor be je ne nkwa se okoje enfie be amiensa ni onum sa atoro ateko koka obi hwe di osi ba po o mi musi Ɔsoro Nyansa amen baba so se o se na se okay mo ho mo se woni tambo ne amaya ho ye ho na mamu ni atoro ntia no kore no na ye basa no a ese di atoro tia ade na ye papa we ye o se o da bi the selfish interest in ye crossing so be free ho guna ni mo ase no pam no ade ye phone o se da bi ye Manchester ni phone se David ebre nti na je se sa Nyansa emfiri soro o se sa Nyansa ye de ye sa ne ma no patapa asem no emfiri wo soro na emum efiri form eye form de okay eye form Nyansa okay da CP of David mi da CP o se eye form Nyansa na enye Ɔsoro Nyansa Ɔsoro Nyansa dia enka ebeda di
ama yenyina ye hu se Ɔsoro Nyansa ena kasa wase atoro eye fam nyansa patapa eye fam nyansa pesamikumnya eye fam nyansa ahoya eye fam nyansa na Ɔsoro Nyansa de wosra wo ye ne kwalefo obi a wonka ne kura bia e wo fam nyansa wo twa atoro wo ani hu na wo ka na se Ɔsoro Nyansa bowa wo ka asem a ensisi so enya na aka Bible no ne kan na wo se ka kire ye okay nti se woni Ɔsoro Nyansa wo ka asem a ensisi so David meboa Nyansa me kan na se woni Ɔsoro Nyansa wo ka asem a ensisi so to bi o ka asem a ensisi so bia no woni Ɔsoro Nyansa me da wo musai me da se pie ho na me de awisia utie radio Billionaires TV so na wasogu so a utie radio na wosa hwe Billionaires TV ene emre na aso ye onyame asam a emu ye de onyame asam a ehwam nyame asam a ede akwankyere pa ede brewo onyame asam a otie ne se ofa asam na odi asam no so na ye asam no yefo a onyame so ede na basa kese na emu ye duru no beto so na wa ma Ɔsoro Nyansa na efom nyansa de apale okra na wonya Ɔsoro Nyansa ene betimi aboa wo asetran wa kwantie mu wonantie mu wo so Ɔsoro Nyansa bibia ni hɔ a obeya onye nkunimdifo efisi otwedi ampo Nyankopon no ene de ma wa nkosre na emu Awurade na de adom Ɔsoro Nyansa obetimi abadwumadie so na o wadwenkyere anase o wasembi eka kire so panyini David a obefrɛ sa number yi abraye bi phone lines no frɛ na also one ye ni nkomo ye beche Ɔsoro Nyansa nti so frɛ 0244 96 2073 0244 96 2073 0244 96 2073 fresa number yi emaye na yento aso na anasa obetimi afre ya eso ye personal line no eno so ofra eno so ye betimi afaw okay obetimi afre ye personal line no Billionaires TV ye number na ye didi djuma no na untimi radio number no so a ye didi djuma no so ofresa line no so a ene so ye betimi afawo 0531 462696 0531 462696 ofresa line so a ene so ye befawo ne ene wadi nkomensa ka ofrefo a odi kan e wa homan so hello oh producer Hema me na me say akola bi ne kan was atate me hwa de hello good evening oh hello producer Hema me na me tin kan wana hello good evening hello good evening Nyamina do mpacho ne frɛ o sen frɛfin Good evening me pacho ne frɛ o sen frɛfin Okay say your lines no eguso a ye hwɛ sɛ bibia beto me nsa hello Okay Adam hello Good evening sir me pacho ne frɛ o sen frɛfin Yo, it's a easy, it's a refreshment maintain. Medasi, Mr. Uti, you may pass a fanya mabo also for Nabaso. That's a Billionaire TV, Mabo Mabaso. And of course, I'm say Billionaire TV, no media can billionaire came a trillion. And of course, minimum more a billion. I feel also for many home. I said no cray and can't to say. Asem no kre yen kan to sabi so di kwati asemwa e wo se opemu na ukasem bi Bible aka bia so e no kre Bible na mu Bible ba bi e ka to sabi obi a o kana sem na enye no kre bia no onka mani nsiso da o ka se ne ye tuntun a otina o ka se yekufuo me da so fo ase nyame enka no Billionaire TV that's pi yen sanfa ofrefo ya ono so eto good evening me pacho ne fra o sen frefin But I friend Mammy frefin me free from my incro. Doma ahinkro Mammy me da so odwuma de so But I that means lots of good way when I sent or the other enemy.
Mr. Quotation na ọkan na chi no nsan so ma me kakra na me buru dem na we ready ko na nim ntimante. We are in Shirana pa. Ya da sipi nyame nka so. Amen. Amen. Nyame nka so. Okay. Yes, for hello. Hello. Hello, good evening. Yes, boss. Me patch on your floor same for free. I'm patch with you. Wuli o free free. Don dada. Okay, say him puma me da. Also for you the na pa e san se media wa ye no. Na me aso back and ready and free. But na me aso bi on ma me e from the share but you wa ye we tira na Yes, the boss said the why no Nyankopon enhyira no rade enhyira ne. Hello. Hello, me patch Jomo radio ni ni nkomo na obetu of aso why. Me patch on your floor saying. Hello. Okay. Hello. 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 Good evening. Good evening. Me patch on your floor saying for free. Yes, me yo man kwa me patch kuma kunku. Me da se ye check kuma se fo nyina o jumadi so. Hello. To aso mai. Okay. Listen, you say it's so no why dey ta. Na first quotation kama kan bese bi kakra. That was me man tea you tell us progress. Okay. Yeah, that's it. Progress we say 8 and 6 no hold be team kakra. Okay. O say 8. Okay. 8. Ti me da say ni nyina mema o masansi so ama why? Abraya fa college ni nyina we to so ana hwe why? Okay, me da say pi yen for. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Good evening. Me patch on your floor same for free. From communication is my panda. Enzima kwane me da say o dwumade so. That's for the young people and I could point now we share what our now. Me da say. I will be a medium to it and I could share our mom is Amen. Amen. Yedo wasipi nyame nhira wo so. Hello. Hello. Okay. Yeguso efa afrefo no obetimi abadwumade yesu saka. Hello. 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 Good evening. Hello. Hello, good evening. Hello, good evening. Kanawu. Also friend. Me patcho. Chon free TV no why? Chon free TV na na German no kra. O friend. Wasajapa. Me da se. Kanawu odwumade yesu. Yo mate. Yo. Oya so for na bedana say so for we dey on. Me wagide pass Ghana, uchiri the whole Ghana. South of wo bi wo mun by 5. Aka Ghana so for nyina say south of wo dey aka Ghana kai badi ye. Nipa na kana ko dey say. So for we dey na some sa ko from da mbo. Kai. Anyanta no so for say bida. Okay. I have Friday bia over prison. Me ya doma Friday bia betini nka. You mata tin papa so for na sam ad bobra abatu ye. Ya lesre no. On council ho ye da asipi. Amen, ye da wasi. So for also obo abaso na yenya wosu nipa be se edu Ghana ebeboa ye. Hello, good evening. Fine evening. Me patch on your flower saying for free. Oh, where dey so for why dey pa. Me see a flower saying. Ya dey nyame asem no do mo mani ntimi ye. Me patch on see a flower saying. No. Esi ko na wie ye no. So mo man nyame asem no timi o man no. Ene you to know more ba na. Atimi aboa ye. No so. No set guy bo kwa mai. Okay. No so ma dey ntene no. Okay. Okay, you me da sipi. Ochi aso for no so yen for. Hello. Hello. Me patch on who free with TV no one na radio no.
Hello. Who free TV no home? Oh. Producer hello. Producer I'm sorry, hello. Hello. Good evening. Me patch on your flow safe referee. Mr. Anchibosiako, Medasipi, Udin, Efatabidi. Hello. Hello, with you. The friend is entry. The friend is Kumasi, you, Medasipi, Mr. Anchibosiako. Oh, Chon through TV no one, I read you know why. You're Emin. Yakupo Ishamo, papa, so for your friend, what's your friend David? Yakupo Namani Nyansa, so from a castle in Chinipa. Just a window of Nyansa, papa, we can to Bisa. David Naka said, but Mamma Nyansa, I may find him from mine. So Nyansa, so for David, Yakon count on 2 Quanawati. What more you could do home, pa, the Dano. Actually, we are seeing another association here. Yamenka, no deep putting in Yamenka. Amen. On council, amen. Okay, what's the radio Billionaires TV now? Gusa Oshe. Hello. Hello. Good evening. Hi. Me patron your flow same for thing. I'm going to say you also generation. Me da se wodjuma die so yanko me ta bi se yo so jina se wodjuma die so yanko me ta osafo no jina wo ye no kwase mu ni so ni pa ama ya so ya hu say yes ya be so me say e wo mo different be wo kan kore and the waka no so ye ye de adwuma be bo aye e je de ma se mo nkoso ya mo nyen sa amaye ye da sipi ya mo nka mo ho on kan so ho sisi ade baby aduru no ye pe anyame difo ana se nyame asofo obo ka ne kore efisisi o man ye hia atretre pa na hia efisisi yo yes ye da sipi ye be fa ofrefo ba ko ne de ofre djumade no abana wie na omo questions bi omo sign. Hello, good evening. Yeah, good evening. Me patch on your floor safe referee. Okay, me da se wo djumade so. Ye da so what? Ene sempa o dia maya e den bre enko ko nsiano bia ene ye yutu na ya ba no ye penya mi atemiti ye penya mi atemiti e de bia ya so for na onko so na yutu no onko so mo ye chi se be e ti ma so penya mi atemna ye ti bi to amo ela wa so kwa amija. Okay. Nyame so enka wo so homeda sipi awusia ya da wasipi se wo so se wo mre ne wadaje na ewrade asema mu yehwam se no so utie ye mo amutimi frɛ ye mo kire mo adwen no nyame enka mu nyina mo ho ne ye besese se asem na yetie ye no meme ye ntie ni sa kwa ye ntie asem ne ni asem ne so ne enya asem ne yefo na ye mfanto ye adwen mu se ene wiase na ye wo no e wo se wo sra wo sre Ɔsoro nyansa ne asase su nyansa de e ya huhu blanco a enti bisra wada se otwede aponya kopon se o ma Ɔsoro nyansa na onya Ɔsoro nyansa me gidi said ya kade nyina eye bonus e wo Ewurade asemu nyame pa David ya bani agene mo o ma nyame asem na atimi ye sa na tie nyame asem na atimi ye pa batiefo nyina so so mo da wase so da mo so wa so tie na ene eye da mahia wa meni wodi ahia na meni wodi ahia no so mahu se nyame abasa na mu yeduru no eda wo so ye bompa ye se nyame bebie kwan na otwe bia no yehia ne de Ewurade asem mu yedesi e de abre ye tiefo nyame asem a enkwa wo mu nyame asem a sumdwe wo mu nyame asem e sa kire kwan pa e ma obi fa so a wotiminya yedie ene ahoto nyame nhira mu nyina se ene moni yehia ye e de nyame asem bai so sana nyame asamtie sana nyame asamtie enti ene de abai na yati to bia input into practice. Okay, so di adwuma ya batumu ya wadie mu ya sitine mu ibibia mu ibewie kunumdi. Okay, because nyansa de olakia hadwen. Okay, enti nyame nyansa e de di mo bia hu se se nipa wi unyame na afa no de ne bibidi hye no wan munyam senya nsa no osua na no ana ode abakasa kire ni nyina nti ne mfanye adwuma se de osempaka ni David Amponsem bekasa yi
ya bompa say mobeta ate enka wo hanum se de waka no bio so Saturday anwumere bia so tie wontumi 6 anwumere intumi TV a Kumasi okay 6 to 7 Saturday bia no Kumasi 6 o'clock okay ya bompa ya say ebeduru haso so okay ebeduru am say den ya ebi onye awade je kwampa no china kura so yasan aba ansa na eja akọ ekurum na ekudura na Osman follow na Amponsem no ne nyina ye ho a kanya kopon asem no se de e fata na me na asoma ya nam nkurumu a de nyame asem no ekoso a dodo enya akwanti ye dodo e pese umdu ma Christ number no je na 0244962073 no ofra obenya ye ofra sa na mana obenya ye sans na ofra 0242 303088 okay ofra obenya osempakani no so na onso ne na di nkomo ne atwas ne bibia kama ya bota ye de nam nyina ye se ye bompaye ne nyame asem a kire do no ade be na ye be se onyame asomdwe de ama o man Ghana eno nti ye be sa bompaye na ye di dwumadi ne nyina abawie na mom ye akoi no quotation na se de na quotations ne esitie no ma quotations okay quotations no ansa no me boso no na sele de bia meka no me ba akwamaka me chama untumi be sa che no biu ade hira no me bi obia ade nya na koma so ade okay no se wanya opepa ne akomapa ene o ma yakonya ye de nante ka Nyankopon asem titiru ne TV and radio stations e ka ho asem bebre sa ena the acting general overseer senior apostle Thomas Edubempa bibia ni ene wo me chia me papa yi rade kan ho pa sa na ye apostle Timothy Chematin on na eda sefi you can say western of hey I on na advance odano so ba ya sori mu a eye be quiet district no on eda no ofifiri be quiet de be si penase ha on eda na apostle Samson kumsin so da asanwe so ne nimpotam so nyina no omso mitia wo nyina pemfo awodo ha wo gidi asori mu atakonya nyamchi wo nyina quotations a omubusa ye no ne boso na dodo ne bitima twere no na omo atwere dedika na James chapter 1 verse 5 James chapter 1 verse 5 okay and Proverbs 1 verse 20 to 23 okay Proverbs chapter 1 verse 20 to 23 First Kings chapter 3 verse 5 correct First Kings chapter 3 verse 5 and Proverbs chapter 2 verse 10 Proverbs chapter 2 verse 10 and all kind of 15 okay amount and Proverbs chapter 6 verse 6 up to 8 Proverbs chapter 6 verse 6 up to 8 and Proverbs 30 verse 24 to 28 Proverbs 30 verse 24 to 28 and James chapter 3 verse 13 to 18 I think say these are the quotations that we use here on the church here fresh why bit me as a the amount na bibia kama ye bompai na edit medie nyina abawie e do magana e hye evradensa ye the individuals be aso iti ye hwe ye so e hye evradensa want to me 101.3 Nyansa wo ogibise oho oyo wono hwe de kira kwan no ketuafo nti bra ye bompai nim se evrade na sabe kan baby a wo bi aso atimi aswie sabre e bema Osempakani David Amponsem na asa bompai na wasere oso yira e de amaye yesro aja yada wase ono ma ye kwan sabre a ye ne namu a ye ka wasem ewiaso no boto wache na enipa nya hu wachi akwai enti ana da bia yedi akone aba e wo wiase nsem ho bebia ya dwenem na ye nto wasem wase o man nyina shonsa masumdwi a enika bia mra o man mu tumi ni ahodi nyina wura ona wo se hene na wo to hene wo se anamu Nyansa aso na ahemfudi ahene enti awurade de wan kansa hunim se o tena wagu aso wo man mu a asumdwi beba no ona ese wo yinima ye wi patapa ni ti se so ebra na Israelfo obi se ade ma ye de a ye nya asumdwi ye wura ye de o man shonsa ye de kwadu ye shonsa ye de adwuma nso shonsa adwuma wura aso ye de ne shonsa ye ne ye ba ye nso ye shonsa apeti nsu ya na na asefo de ode ensa re shi nkunso yes ha de te yesu nhire bi a eseye no ye wura fama ye na be hie no nyam jidi afa na nyina so shonsa wadom ti amen mame ma ba ko de manka ya se ba mo se obi ade
ompo bi apatapa bia osis we yi patapa ni bi ti se so de mo Ewurade ati do aye wi eyeku also na pastor saving of full match ano committee on the station on the so for ya ba be wonu a ye ne wo kuro ya Ewurade hira no amen yo untimi radio sona samre na utie ne sana Billionaires TV sona na oguso a ohwe True Faith Church ene ne omu hia ya ene ye de Ewurade asem de bre wo no na sofo mpa ye ni mu ne de ye me de pa no wase emma Ewurade nyi patapa ni bi ti se so emma oman Nyansa oman bebutu enti sesre Ewurade so minim so waye patapa ni pa de nyame dabi omane nsi se patapa ni dabi on oma dabi nti no wase wo Ɔsoro Nyansa ojo wo fom ubu ade na se woni Soro Nyansa na wasase su Nyansa o kasa mfakwam nsem ne dane saa entwasum enye nsem bia yetia eboaye yedase Ɔsoro David wabɔ homɔden pa me pa cho so pese wo frɛ asofo ya ene omu hia edi ene nkomo ya wo be frɛ sa number 0244 962073 0244 962073 ofra True Faith Church asofo mpanyimfo a me ne omu hia edi onyame asem de brɛ wo no obi no mbe bom punimpu 34 so na no ma di nkomo na nhira nsem bia so obeka ato so untimi